ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie munsemo ubenya abera bum munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa bibra ubenya ubenya ningina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema kefiapa Nonum apemo hot bite kasiabo ebra anasui Ghana de mama nyina moacho yatena so nanso biem yede kasiabo emu hwam efri Sompa 106.5 Sompa 106.5 Accra Erbabesum enmeku ahodo bia wonom aso asene no yo yenhwe animu kwan na ana sanenso se kasiabo yi efri ha Abafa abafo ententen fidie no so aya www.sompaonline.com www.sompaonline.com Facebook no aya Sompa 106.5 ana YouTube no so yadamuo na sanensoe se wokọ asante mantamu a wobotumi atia bi awo Sompa fidikase ho anu ya Sompa 93.1 Ayiko afabi 100.9 Kumase kronwa Adamfo pa radio ewo Paris France abuchimemu ena fe takwa aya Sompa 101.1 woko takwa dia aya 103.3 afei tachiman eno aya 106.1 sonyane ya Sompa 98.9 nkranza abetumi atie bi wo Sompa 90.7 wonyina taya demu a enye asem kuma kra ema remfisa doma eno ya 101.3 Sompa de no ana mankasimun so kingdom one more February 106.1 de koda na so ne tune radio nti madawro manyina ye nenam honom eno ya Sompa FM ya wobetumi atie bi ede afri ho shana so ese Leicester campaign mecha na dawro ma ya wodo ya toothpaste and brush ataye chie no ena kaseboyi yetumi ade ababa somo na anansam a yede eba no ne yehwe ne mu kase pa eye brichie kase a abo Ghana man na yepate ye ni a empata na ene yekura hwinhwin emu yesha ensam no ase na enroda be se awia be se no mienu anase do mienu ntamu akwakobo no donko so no na arewosam hyase se ebaba ne nyina mu no na Ghana de hye bi no hyase na won mo eto Sompa nkra anyambe ya ne yetete no etesa eye no kore anam sa Sompa mo makachua pa na mo nyama nyina ya papa ntino na won pese won mo tibiribi ade free Sompa ya no na san ya Sompa 106.5 ani yankrabata besa nkono a atwa ma Ghana ho hia sabio yaka samua edimunti na yapasa yetie de free Ghana mampanyi ye John Dramani Mahama na pamfo wan mo no ansan yabese biribia yase na abasa awia no mienu ya aya chief of staff obaba kasaye ade Ghana man no ana asem ya ato oman nyina yabo akire edema wo man no asi biribi de kire Ghana de hyese brichie kase abo man no ne nyina no ye dwumade sonko na ekoso ewo boase na efoma Ghana yafuma gudi ahodo ya yetuo ewo mu no enwo dwumade sonko na ekoso a na enwo kora kwakwo nyasa Ghana mampanyi ye John Dramani Mahama na nke odena ni monyam akokota akire bi na sa dwumade ne nneoma ahodo bi ebesanka munti Ghana mampanyi na ntumi akọ ananam sifu a wotu wo mama won mokoye no na chasa sofa wo show ma Ghana ya bambo mu Minister of Defense na waka ho bi eno achi no soafo a wo hwe nneoma ahodo a atwe ho ahia
abɔdeɛ mu nyansapɛ ɛne mu nsansamu na wɔno nso aka ho na ɛnyɛ wɔn nko mpanyinfoɔ twotwo wura titiro ne anintini ya na wɔn ka ho bi nipa makomako enwɔtwe ana anra yanti asɛm da kora amfanfiri wɔn nkyɛn a no mienu entam chief of staff wɔn baba yamane saneasie ni o Ghana yɛkura hwehwemu afredi ato abese no na efiri anra de bana yoma manim sem sɛ yabɔ mu nkyeremu a wɔn besu osu wɔn mo twa adwadwo otwa wɔn nso wɔn bɛkɔ abusua fie no makɔdo do abusua obi ahyase yɛ na fam de ewi akyire kora na Ghana fo bi no ahyase yɛ keka nsɛm ebi mo se o helicopter no kora mpo na asɛsi wɔ bɛsa abosome ne nan akyi ɛna wɔn kɔkɔtu yɛ etidie na kɔba yɛ kyɛsɛ mu nsansam no na dɔso na Ghana mampanyi yewura John Mahama fiti anu ade ba no wa no wɔn amom de wɔntumi nsi bibia afrankyere Ghana fo sanse arewo kase yi a kyɛsɛ afoforo no ano ɔden emu enyan na Ghana yanko a yɛntumi nsu agye so obi aso bi de boa yɛ yi na abusua yɛ mu de akie no mon join ye live our Facebook no so anu yɛ Sompa 106.5 Sompa 106.5 na de yakwaso bia no muntie emfa emfiri honom Sompa 106.5 Sompa 106.5 Facebook no adie eno no ana fe YouTube no eno so ya Sompa 106.5 ye videos awodo ene nneoma ya di egu wo nyina no mu betumi anya bi no matie na makenkan na ne nyina mu no ana Ghana mampanyi yewura John Dramani Mahama oyi ne ho adi ya kyerɛ Jubilee House ane ade na wɔka nsɛm dɛ anasɛmpo wɔde flowers ahodoɔ bi ekogu hɔnom na ansa na Ghana mampanyi de flowers ahodoɔ ɛkɔ sɛneɛ wɔn mayɛ no na wɔn ade nhyehyɛ sonko agu akwamu no yɛ nansa Jumadi a Ghana ban anam Ghana yamampanyi yewura John Dramani Mahama so na wɔn mo se bribi adekyerɛ wo mayi wɔn mo kyerɛ mu a na so wɔn ya flag nyina no sase ya ne yɛbɛtwe ade abafam na yɛde akyerɛ sɛ Ghana ade ato yɛ ne yie paa enti obi ensu bi fama yɛyi yɛnim sɛ ɛnɛyi ɛba na galamsɛ ho nsensam a abandada no bɛko no de kɔyi afɛn na ba we so ba betena so ya wono so ye bidiaboa ne sɛ nɛ enkwanhia yɛ aboa yɛ so yakwakwati bie na anam so ama wɔn ma kyerɛ mu sɛ saara wosam no a esi yɛ ne nti no ɛnɛ Ghana man nyina yesu ne atwa dwadwo ya ɛnɛ da dua yi ɛna ɛhyase enje sɛ ne ehun wɔ Facebook no so no saa bɛpɛpɛ na bɛkɔ no wɔ manfo nom wɔn mu ka bie wom ɛtitiru ne nkyini obi ya de flowers bɛkɔ mampanyina tena yɛ no de akototo hɔ no saa afɛ nyame yɛ adoma wɔ kyena nso wɔn bɛsan so atoa so yɛbɛdi awuranom makomako nwɔtwe ya wɔn maka baabi wɔn mo adanse ne yɛ de akyerɛ na nneoma wodo wɔn baba yɛ wɔn maka sawodo bi a wɔn maka yɛ de ne bokoto dwam de wɔsɛ Ghana yɛfa ne yɛso yɛde bɔ yɛ ho bra no ne nyina yɛ dan na di de akyerɛ na wie kyerɛ ne kurakura mu okura na kwakɔ wie nyame yɛ atoma memenda na kyerɛ sɛ Ghana nyina no Ghana mampanyi yɛ John Dramani Mahama wadi ani mu anadwo no na wase bribi de akyerɛ Ghana ɛwɔ State House na ɛno mu no ana National House of Chiefs wɔn de krata apiedwa wɔn krata wɔn de ba yɛ no ɛna wɔn mo kyerɛm sɛ wɔn so ama wɔn ni so nyinaa ayɛ asa na sabio ani bere a ayɛ ne nso gyantia kada Ghana man nyinaa bɛhunu sɛ wɔn ani abere yɛ papaapa nyasam ketewa masan sɛ de atɔ wɔn mani no ɛso no wisa ɛne mako na krata yɛ ba yɛ panyipa yɛ ɔkasa Adema National House of Chiefs Ora Steven Owusu ena nensa ahyase na wɔn mo kyerɛ mu a na sa de Ghana mampanyi yɛ John Dramani Mahama wɔn na pamfo wɔn mo famu NDC aban ya wɔn mo te akonya so wɔn mo famu nyina na Ghana man yɛ famu no na mamayɛmfo bɛdwako a ɛwɔ ma Ghana mu wɔn so ate bi paa na ɛno awɛwosɛm na ɛba yɛ no na wɔn mo nka bi hyɛmu yɛsɛ nipa wu ano wawu nipa wu ano wɔkɔ anokwa etesa na so wɔn wɔ no de ɛsene bibia wɔn mo kyerɛ sɛ agensɛmo ya ɛnɛyi wɔn de ya konsɛm adema Ghana mampanyi ebi nso NDC aban wɔn mo te akonya so nyinaa na afei abusua wɔn ma hwere wɔn de hye ɛyera wahwere ne kunu ɛma wɔn ma hwere wɔn magya ɛne nuanom a wɔn ma hwere wɔn nuanom nyinaa nso ya konsam no bi nkɔma wɔnom na yanka nkyerɛ wɔnom sɛ wɔnom nhyɛden papaapa emu ɔya nanso yɛyɛ ne dɛ ba mo wuo no adamansa akɔ mu yɛkɔ soro ba fam yɛ nyina da yɛbɛkɔ awɔ saa asɛm koro yɛ mu no
ana dagbon hene His Royal Majesty Yana Abubakari ya watoso mienu wono so de krata aba na yana kire mu a na se wodi won ya bebre pa se akwakoba ne seye na enche kura ana dagbon na nan mahemfo bedwako won mo bo anan eba Ghana mampanyin ye Rojon Dramani Mahama na so a womuni ni bedi nkomo na enkoma womuni ni bedi ye no na fakase no wa ne de bokotodwamu no na ebi egina galamse ya enei ehunti enipa makomako nwotwe won mafiri mu ewo ma Ghana emu no na womunim se de aba no baba sene wisa ane makosa de ye hunu no anamsa ye so ama enei ya na Abubakar ya wotoso mienu dagbon hene ade ya konsam akode ama busua ane Ghana mampanyine se ne yasie no ewom se mu oya na so kwakoba ne send social media no so won mu tete bi pa ebim se MPP aban ena nkati akonya so ankema asandisi betena so a edurumba bi ana neoma ekwa achewachew ena omo kya sa neoma no ekwa akoso no won basere yen hwese ye betimi atwe abade ahwe ano wenya amanyosam enya fe na baba kyerɛ sam wo political party anasemi wo bi entidia sie no sabio enye manyokuo ni ena ato no nti media mfa me ho wasa saade ne nyina no yenyinsi nkyɛn ye hu sɛ ayaga na nyina na anya enti ye ko a na ye konkodin ye pa na eno akyi no ana PPP amanyokuo no wom so akrata wom de apiedwa wom ebomu amane yi na ansa na PPP amanyokuo no beba kora no mamene nana opon checheku eni enkomo wayama boni afiti enrade ba de wonai jaze nana dabremu no aye uhuro ne awo wochine mu saa na sensu ahyase ya epiti nyinata wonamu awon kramantamu a wo hwese ne neomeko ene jaze moto na namu ka na namu yaze ko State House na so odi ho Jubilee House no odim ne nyina mu no wampa ba yenko na yene opochecheku enkodi enkomo obon akwaba mama mejo so wa breyie ko se wate na so ebe ne den ne nyina no ka Ghana yie yo ho yenhwe wo na enra ereba pemu ne wotumi ade akire wo ne Ghana mpanyimfo bi no madi nkomo ne ade aba ba pemu ne efiti enra no wa probo no ehefa na wodi kokopie mama me da se ene ekwenya kese a wode ama me na afin so memfa eye enchia kese enko emfama eye Ghana ni bia sabri omu ehwen esanso etie eka ho no kwasem nie ne esi ewo man Ghana mu an musei no se umpia bontin pokra na wo hye ufia ubehu se ewiem asesa amaya kan mfre bia atwamu ebra Ghana mampani dada eto ananan mo se de ratamos emewiem sesan saa bi pepepe na ene ekoso ensuo na no enye se de to eno so enye se bia ti ewiem ayekusu a ni nyina no edi adanse se ne ekoso no eyade a aka omamu ni nyina bebia obefa omontin so bia uhu tuntum bebia obefa bia uhu tuntum na fiti enra ni na mu a na dwode suo mu ekobo eye nondu baako a menam konso ne kofi no se trotro na obefa obia se taxi stations na obekwa a obia ehu ne wonka asa ya nansesem ebi kura susu se ankade we de ankenye se ye Ghana sanse ye nte ne mpenu nsem ebida na enra nsem no enye se bi ade achi impo ane yehu se eye sompa kase ye sanso bo akira bebre susu se eye dayeso ane oman no yeso esanse breche we de na nkensem fata yen ni titiriu se His Excellency John Dramani Mahama ne mprenu suonie a wo ba besum oman na dwempa ene ni nimapa a wahyehyɛ de ato na akwan mu abakɔsem prokra no soafo a wapom no bebre na so eye mmabunu no na ye nsusu sɛ anka bibi sei emramesi na maame enra ye nemu hwehwɛ ebra bia ye mpanifo mienu yi eye Dr. Omane Boama ena afensu no eye Honorable Mutala Mohammed bia ya a wo muti na akwakoye bibi e wo sanse bambo nsem so eba ni se ya na ehu behia sa wo se ehwe toto bambo enu nti ene anope misanso to ama probo ne so ekopie mu ewo eye ministry na ministries wonom no meko eye environment science and technology okopie mu ewo honom a ko jan
ɛna wɔmode abɔ ɛyɛ asoɛ no ano ɛna ebiemu nso wɔmo ɛde ebi abobɔbɔbɔ mo nsa adwumayɛfoɔ a ɛwɔ hɔ no mo ɛna wɔn nyinaa ɛhyɛ tuntum a kyɛ sɛ adwuma no wɔn hu sɛ wɔn fi ase afiri hiu sɛ wɔn de kɔ akɔpem hiu nti aba bɛyɛ awerɛwosɛm paa sɛnea wodi kankan yɛ no ɛyɛ red gold green yɛn flag a kyɛ sɛ ɛda ɔman no nso ano no asoɛ hɔ no no wɔn ahodwo mu ama n'aba fam sɛnea mampanin ɛkan yɛ no na ɛba ne si a na wɔsɛ yɛhwehwɛ beaeɛ a ɛyɛ ɔpanin wɔte ɛno nti yɛbɔ anan kɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ chado na chado hɔ nom a yɛkɔpie mu abusuafoɔ fie no ɛna abusua a ɛyɛ honorable Murtala Mohammed wɔda ano ne yere ɛne n'abusua nyinaa atwadi ahyia a yɛnuanom mrizimifoɔ akuku dam ɛne national chief imam yɛwura ɛyɛ shaributu ɔno ɛne n'akyitaafoɔ ne mpanifo bebree na ɛkɔkɔpie mu ɛwɔ aseɛ no wɔn baeɛ no wɔn yi mpaeɛ ɛna wɔn de ɛma ɛyɛ okurani ne mma ɛna afei nso mpokura no ɛyɛ adɔfoɔ a wɔn aba betwa ahyia mu ɛwɔ fidua mu ɔnom ansa no na medikan akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ defense ministry ɛwɔ no ɛwɔ Kotoka international airport hɔ nom ɔne ɛyɛ airport no ɛna edi ɛyɛ nhwɛnimu maame anwanwasɛm ne sɛ adetɔnfoɔ mo tɔn nneɛma ɛwɔ ɛyɛ traffic light no beaeɛ a elidi ɛkɔ defense ministry hɔ nom a asraafoɔ na ɛwɔ nom no wɔn de kogyan abɔ mu ti wɔn de bi abobɔbɔ mo nsa kyerɛ sɛ brisie na at esi no sɛbi ɛnyɛ ɔman ne nko a ano ɔden papa nti obi sunto so a na ɔde kogyan abɔ ne ti de bi abɔ ne nsa obi tɔn nsuo a na ɔde bi abɔ ne ti ne nsa ana asraafoɔ na nkasa nso mpokura no wɔn sanka abiri bebree no bɛkɔ hɔ nom no defense ministry hɔ no ebi asraafoɔ kyɛ a yɛ ɔmo hyɛ no ebi wɔ no na ɛyɛ blue nanso ɔmo kyɛ ne nyinaa kɔyɛ red ɛna ɔmo de kogyan afemfam ɛyɛ net a atwa ahyia ɛwɔ ɛyɛ defense ministry hɔ nom ne nyinaa ɛna afei nso no wɔn ayɛ billboard kɛseɛ a billboard nipa makomako nwɔtwe a ɛnura wɔn nka bi nhyɛ mu wɔn to ananan mu nsia do yi yɛde wɔn nyinaa mfoni atetare soɔ ɛna yɛatra pampamu no Ghana mon na kyerɛ sɛ ɔman mu ne nyinaa no yɛtwa adwo mifiri wɔ nom no ɛna mekɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Dr. Omane Boama ɔno nso ne fie ɛbɛn ɛyɛ beaeɛ a ɔno abo Murtala Mohammed ne nso ne fie no ɛwɔ na nti yɛhwɛ mu a wɔn kura no bea a wɔn te no ɛnyɛ adeɛ ɛhyɛ da wa bia ɛyɛ lɔre kwan ɛna ɛda wɔn ntam ɛno nti abamu mpanifoɔ ɛne amanyɔfoɔ ne bebree ne kɔ na wɔn kɔkɔsra ɛyɛ honorable Dr. Omane Boama ebinom nso bɔ anan ɛkɔkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ yɛwura honorable Murtala Mohammed ne fie nti ɛyɛ adeɛ bi a mpanifoɔ no wefia na ɔkɔ a abusua ne bi na esu no ahanum sei no na ɛyɛ koforidua ɛbrɛ mu kɔkɔpie mu wɔ ɛyɛ Dr. Omane Boama ne fie hɔ nom no saa ɛna kyɛ sɛ ɔmo kɔkɔpie no na ɔmo de ɛyɛ ɔmo sɛ Kumase nso deɛ no nso Kumase nso deɛ ɛna Ashanti regional minister na ɛbɛ ɛna Kumase mayor nso abɛsene kɔ saa pɛpɛɛpɛ nti no ɛmi sɛ amu sɛ ni Asante mantam so afɔ no ɛna na ɔy but all the same no yɛnhwɛ efie hɔ nom nankasa no Johnson esiedu nketewa na edwem training ɛda amanyɔfo na no ɛkɔsra Dr. Omane Boama abusua ofi ɔno kɔsra ɛyɛ yewura Murtala Mohammed ɔno nso na abusua ensɛm kan bi a wɔde tu dwa no ɛkyerɛ sɛ mampani asoma no a wɔde ɛyɛ yakɔnsɛm paa ɛde brɛ ɛyɛ abusua no abusua ne nhyɛ den na ne ato wɔn no ɛnyɛ wɔn nko a mampani ɛtae akyire ebie ɛna ebie mu nso kora no asoafo aworo ni bebree ne afɛn so no wɔn a mampani so ma wɔn ama ɛnɛ brichie kɛsɛsɛ aba bɛsɛn abusua ne kɔm no aban no ɛhwɛ ayɛ ntotoyɛ apɛ kwan wɔn betimi afa so animanim yɛ no wɔn bɛhwɛ na afɛ wɔn bɛkora nkorabrɛ esan sɛ yɛbɛhwɛ a wɔn sɛ yɛnura muzimifoɔ no wɔn no so wɔn de hyɛ to sɛ na wɔn nkyɛ nti ɛno nso kan hyehyɛ a ɛnam so a ɛyɛ Johnson esiedu nketea ɛkɔɔ yɛ a wɔde ɛkɔkɔto ɛyɛ yewura Murtala Mohammed abusua animum na ne fie hɔ nom no wɔn abie book of condolence nti wɔn no tintim nsɛm kakra ɛde ɛto so kyerɛ mu sɛ
ono oda NDC amanyuku ano no ono no edwem training na onim Yewura Mutala ye pa wo kire na bakosemu bia o hia Yewura Mutala Muhammad ene na mua ne afenso anamuntu a wotuo ne nyina no na onim no ntu ye ka se obi a onim Yewura Mutala Muhammad a Johnson esedu nketia sisudua kyeremu se wonim ne papa sanso ene okopie mu e wo doctor Manebo amanso fie wo no sai bi pepepe no de tujo no kra de o se dog eye ne ba a wo fa no foforo a wo tete na de ne wura amanyosemu nti eno so ba be bibi o national chief imam ba ho ono ba wo ba ye no woni eye ni office nyina na ebabe pie mu ewo ho no ma eno nso wode ya konsem ede ko ni titiriw wo srem paye ede ma yenuanom a ene omonka atiasefo onwunyi nti omu nyina tena fam esrem paye sre twedi ampo Nyankopon se wonhwe na wonkyekye busua ne wre afenso womode hia ene wonka omo ho nso no Onyankopon kyekye ne kra ne wre na wompe baby papa emfa no ento nti eno nso ni enkomodie a kyese ebabe pie mu ewo eye na ansa na wo wasem no so yenhwe yehu se ukoye ukohyehyia mpanyimfo bebre sere na wo ka se Yewura Johnson asiedu nketia no wo manimu no etesai sanse woni wo mu di nkomo brano bia ana se koba so obi sere ya wo hunu wo bi nso sabia wo mu na wo hunu ana se nanim no waye no ho arewo enso so wo hunu se yankasa na wo mo eye wo medase onsa amanyofo se empembebe no mu betwa mu hu hia sei na wo mo sere chale mi hu achew na ho tesen we na ntesa wo Johnson esi eduen ketia mpa be hu nsentrofo na wapan sentrofo se opaye chew ontimi ne yankasa de na kyese emu ayedin ede amano wo ye obi a enne na mahu se Johnson esi eduen ketia apart from se na ne edin no wo ye emotional seriously because ebra na woni abusuani din kra wie ye kochia national chief imam ewie ye anafe okwa ne ka mu no wono Johnson ampa timi hu a na fe atone so afe wochia wa en unsentia no kra no emu nheda anye du enkoyie nti ne ato mu no eya papa aside that no ni onya akukudro timi ne nsentro kasa kakra eye deputy local government minister na Odolusuwa so say honom no biaye omo te eye honorable Mutala Muhammad ana afenso no doctor Manebo ama defense minister biaye omo te no eben ena omo mienu ni nyina nso ehye ne constituency ase won inti no onya akukudro kakra ne nsentro kasaye eka kwanya wo fa so nim honorable Mutala Muhammad chese even po imrahye bedefie honom na omo enfimbi a omo die omo hia we say we die koye we so koye na fe chale na osiden nti o kire se Yewura Mutala Muhammad apart from say bia nimfie ko nanim no yo bi opagro pa ena oyusu brof bi so ye jovia won inti saade ne nko ano eyade bia ebemomo afi eye omo nua na ene won kom ho ewo mrahye bedwafie no wo so omo be fe ne papa esanse wo danso ewo amanyosem nyina mu se ye hwe Yewura Mutala Muhammad ekwan ya wonam so ode ne ho ewura eye amanyosem bepem sabre na mame na chese edi adanse se opani sanka otimi atranse ache ye power asase so a anka nchirima eba so betimi nya no abakosem na wo mu asua. But aside that no Dr. Manebo amafie honom no honom nso no eye abambofo asrafo ane wo ntinsentrofo kra na ye wo honom no ne edin se ye betimi atwa eye mfoni ewo eye biaya eye Dr. Manebo ama wote no wanhwe ye soja ni ne dikan aka nsentrofo se omo mpese oye betwa bibia de ato monten so ofidie mu honom enu nti wanye careful na yeso mu a anhwa waso ebeye hye nti enu eni ne ye nam so a enu so ekoko ba but aside that no obi obewura fie obi areho mame ade ba ko a etwanso eye Dr. Manebo ama ne maame emamu no ono pe ena ne maame wo no nti such a person there ankanya se wotimi hwe asase so ahohare so mreko a abusua krampo nye mo ambo mpo se ebi omo de hye wayare ana ne ho dodo no bibia science nti Dr. Manebo amade no abeye ya ene ye hwe ne maame nso mfie a wadi a sabi anka wo se ne ba no mo ene sie no asana reho mame abeya reho pa na ade ba ko a eya impo no ene se
sebi omunipedia impo ntimi ehu eya na wo hwe sane omu videos no esitie no Sompa FM ano de na so ubodie mam sesi woni wodua de nsoso mam na ha menkwa ahoma no so mra sesi amene ba wa bedu enko twetwe enkomo ba wa ma joy ndozo akozia moni adwuma wai na city yo amenem sa santemantem asem ba ya kwam redu wada ni fa mu no kaka bi de troye no wonso do ani ade akire fiti enra bepem nne kwam de yi ana santemam eko akozia ma menka se wo beju asantemam a se ne yedi ka abobo bobi ama etiefo atedada no anopa bremu ena chese yeko Dr. Samuel Sapo ni fie na busuafo na afi ne yere ene ne ma etna se part ni mu mpanyifo na afi adofo asafo manyina emra na omebo mo na isanso omunsu Dr. Samuel Sapo isan se atrenchen pa na ato abusuyen nti eba na sa no anche bia ena asantemantem soafo ena afi asoafo abetwam nyina no omunyina bae na bra ye free efi ho no na chese wosi ye di ni kire Samuel Aboaje ono no media aba no na chese no pre parliamentary seat wo boase ono so ka wo a atrenchen ni sentiment so for dofa franka moaken one na dom nyina bonan ekoduru oboase se omukọ na nsempa sem a Ghana man pen excellency John Dramani Mahama ye dia asomo no wakwa akọbọ abusua na amani nti okoye no sane wo kire mu ewo Dr. Sapon negere efie ho pepepe na wo kire mu ho se ekwan bia so no Ghana man pen ema omo yakọ na niesie no na officially ewo so oba no obebo mama ne se Dimadi bi sei na nkomo de hye no mampanyi atumi so nkonkodi a ema atorenchen ba ya no ka sei Samuel Aboaje won ka tia asfo ati so na ne o ka wie na abusuafo nso mu se ene o mu nso utumi se na asem no afunu mu papa esan se o mu nka bi hye mu se nkom bete sa asem na nso ni nyina mu no Dr. Frank Amwako hene ene dom a wodo won ko nyina etete abusua wo ga se o mu nkura se nya ba na de bibia mu no yekye ni etwedi ampo Nyankopon ni yesu kire no a yenisio eba nti ebre mu de ono akasa enkyere omore eno danten a osan hwe mu kran se Ghana man panyi otawo machi na afensu no obedie nwuma mu sene okan no dada no a so obedie nwuma mato regional coordinating council ho na obi o won sempasem a efa owura Samuel Aboaje ho no onfa ema matudwa na aponso no omontro emu kraka mu se de ebe ya dan kwama omofa ombenya danse pa bia fo owura no ho efuru ho pe ene ye de ani akire mu ewo dwaben no ayekoye no na ye owura Samuel Sapon me no ka se ho na nabusu efiri nti efiri oboase pe ne ye de ani akire mu ani ekoduru ho no abusua na de omate dada internet se wo hwe ye Facebook a video twabu a abusua emma ne mema omunyina tinusu a ni nyina dwaben Dr. Sapon na busuafo a ewo dwaben na omu kamu omu tinusu se we de afumo mu na omu na adanse ba ko a no bi edi ne se Dr. Sapon de se kura no a no de ma ehye na numu kura no a obefese obeyi amawo esanse osumo bia na sanko mokure ya na safoma aye method sasafo aye wasantimantem ha me no ka say method check Ghana Kumasi diocese omu bishop edoma no ye Stephen Kwaku Owusu omo so eka ho bi omo baye ebetia busua etia oyere ne ma na omo fresem omo ne no na esom omo ne mai na som ti sa atrenchen sei abade a omu ntumi hwe emma kurani wono nko ani nya ya nti ebre mu de abusua no omaje Dr. Frank Amwako hene ne nsem a wodi frima panya so eba beto omanim no omaje atum no mo so abo na omba se ebre bia no ombe hia no se ewo so obamu no obeboa omo hyehyeye esa se ye de nkunkoja ebre mu a aba beto se ne de ekwan bia so no ewo so omo ye hyeye omo de hyeye gu akwan mu na zuni nyina mu no omo ma mpanyifo aso ensi wo ho da me no ka se de yabu ye ketema ba begiru asantemantem a se nyina ye adwado a nyina ye twa nipa nwotwe a yanka bia nhyemu a
omatina nanom ewanse be ya in their line of duty. Sompa FM. Yes, ni free ho eba kakra enam dia bo wi agozi. Okay. Na akwaba no sa no nya ampanyimfo ne bi ne wanamo kasa titiru ne yera Samuel Aboagye na busua ne bia na. Omu mom de obi am pese woni ye be kasa bremu. Na emu asante mantem so afo ne no a woka ye no a eno a na chese wosan address ye ho a etumi atwi bi nti abusua ne de omo ne de sane empempe omo ensuru gudiamu de Oma nyoma gen se ombe church nsindi emusan se aweho na aba yekoba din so a ye ma ye kwan me ye no mu din komo se ne ye no aye na but ehwo de meka se busua ne enam aweho a no mu wo mu ntino na omo mpese bremu ombe ka bibi e de akere eye yen Yo bawa das ane wa mane ebo a wo de abrabusua yewura Samuel Aboagye ne maame ne no ma yentie bi mersisia makura ba ko frame se ante ma frame nua ba ni sua no osum na busa se de na ye nti am ma hye wono so ne ba na o yare na me ma hye no e fra no so wo mfa e na metu nti mo ha na ma si bae odi su bae na me se adan na di asem na asi o ha na o se nti odo no si nti asem ya ampa na me se adan di asem na asi e na o se yese brim di pre bi ba o ma benya asem na me se wotim o se am se ne mbe na wu o kan me se ne mbe na wu no me se wo mu ye se de ne ko agi ye de ne ko hen nti na me se ja ebi o de nyame aye na dum ye de ne ko to gi ambasofo no frɛ me se edu o no ho ogi ne ho ye pa nti nya botre ne no so tire no mbekasa na me se wi ho nti ye de me fa me ko apostle fi nti apostle kaka kire me se wawu me nya botre akra me ye de me hunu bi mu wawu ene sem de to ha o de aba nti wa mba na wawu edu wawu okọ Moyeses ona ekachi ona tosunsia mani dasho no ani dasho yare ho sembo na mame nko oponcheche ku ho biem na yento ayenkomo no eso opon na se emu ya na wano gu asem so na mekwa ahoma no so a mekokodi enkomo yemfa kakra ntwamwe medase ensem na medigusu ana meka no seriously ade bia eya na mekasa fa eye doctor mane boama kwan ya ne maame efa so a owo no se oye ya nyankopon dom no obabaako abrantie si so bo ne bra ewo kofori dua monten so wie pojosu na mu a ene obeye otitire ni sei no na ne maame hwe anim se anka anye bia no eye ne bayi ena anka obetimi daachi ankwama bi obetimi akora ne chi ede ama no sene impenifo kan se o maame anawa wo fo hwe ema o si fifi a won so hwe se wo be hwe omo na omo so sebi omo ten etutuo na abrewei onka bi nhye mu na yede ama ne bo sei ede akwakobo no areho papa na sesie no bibie nu onuma ombetimi aka ede afa hu abusuanfo kyerese sane tie bia no ombehwe na omape ebre ebesefata na omontimi ni nsentwofo nso akasa de afa hu se sesie nu emunu nyina ba beye eye omamunu ayie intino abusuanfo nhede ni mu tumi bebre sane ese efata but maame eya papa okopie mu Dr. Manebo amafie eni yewura Mutala Mohammed fie impo adwumayefo a omoni mpanifo ye adwuma kyerese omoni mpanifo bebre na ye adwuma nanso sampanifo we nu didie ebeye den so benya bi ebiem ewo maso ye ho so bodia mu na mene panyi pa ba ko pa na pambo mu abremu yewura Francis Ahovi enkodi enkomo wabanye kase mu adwo Yewura Francis Otemenka yo na wanu gu asem so na wokan to asoma me wai enti eyade a akwakoye bibia ewo eho no but won se omumienu mpanifo mienu meka eye honorable Dr. Manebo amane afenso no Yewura Mutala Mohammed
omo fie no eben e wo chado ho na nti no we free ana okọ a we free ana okọ a omo nhye da ntena honom enche esansa amane no obi enim se na amane no esifate enye se bia mpanifo ne yare ana ebi mpokro ma yare semu no ebusua di bi yare kwa dia ka baka se jawo dane de kakrama etu bebi na okra wato ba ha ne ade sa pepepe impo eba ne sa mpokro ebusua fo kra timi nya bibi ejina so de bo amane but we ni de amane ni nyina da abonten de da nti no dia na ebusua beye omuni bibia se bi ombeye ni ombetima ya ne se ombehwe na omachechire omure omahwe omho so den na omahwe ne ewo omanim ni sansan panifo se achia emu yesan bebuo nyina de nanso echie ye omanga na aba bechia ede wuku adai abai wuku ade tuntum kese pa but awie ni mu no Jubilee House wono no mampani edi dwumasum bi ewo hono ma ewo nso no wo hwe ya ode ef inhwen ede ekokototo empanifo wenu ni nyina na wo kire mu se edin ebre wo mu na edin pa isanse mampani John Dramani Mahama ye hwe ebra wo fa so ode beye mampani sebi wo kra wo fie anopa Vice President Edrewie so no ye president inti na ye hwe sanka sade ne kura no o man ye nsan so experience bi mu da ayare hosemo yensan kwa ho no somra gina soma mikakra bi ya me owura Francis ahovi ekwa kodi enkomo panyi eba ne bambo mu a we mu nyansabo akwa yenkona yene no enkonko kasa sisia na yenhwese aso se yankasa animu nsam esitie sanse eni no PPP amanyekuo no womode krata epiedwa na yehu se awiane mu kura no Bank of Ghana enso de bae ekire se the city no at 60 no kura no wonu atwen e dia sense akakra nam brichie kasia abo oman Ghana ene emu ensensem na krata no de ni parodo no na de biaba Fair Wages and Salaries Commission womo de aba Ghana Journalists Association GJ empanyfo de aba no mo de na wono kan ye say video so no a asase a circulate no womo se video se no ani enyan pa se bi o maame bi anampo we kwado mo nyina ye mema nti wo papa bi wo nua bi ena wakohu se na daja eda monte so ena sade video no so sitie no nipa no wa hye ti baabia hye enti baabia so da bwanti se ya enti wo hwe video no wani boso a wo akra no na ho kra toton se nipa da sanipa na de na aba se anopa ma sori atwetwere mesie na wakra busia kra yere akra ma se mampanyo na soma mi o wo se mi nkodi dwuma so mfama no na afedie be se no nkoro ntam ya se wiemu hye no a woforo ye no akonya nkwansie no a no wafirim yewra Francis Ahovi ana yene no ekwakodi enkomoyi ne yabisa se yempanyimfo no ankasa no wo mo bambo no aya na mpempi no ano etesei wapanyeka se madwoe Francis na wo yade o mi hu ye emi se mo so mo hu ye erode adumo na de ye nyina no yekura mu nie yare hosem wadawru ma minim se ba no bambo mu a wabi mu ye pa fa ye fam sei entity ya be ba asa na circulate sa no yerim se encha bambofo ba beka na Ghana fo nyina ye hunu bi na bi mo ka se helicopter no krampo no esi wo be se abosome 9 ye ebi krampo se asa ya dada dodo wasa Ghana ya sasa yansa no enioma ekwa nanim enti ya nioma bi won ma ye wiem sane ade no yansesam titiru ni abam mpanyimfo a won mutu kwan ye ti se ye yanhwe ne bambo mu ane abam mpanyimfo se won mutu kwan ebewie kire se wo kwabo wakoya wama wanya nkwanhia na akromfromfo akwakoto ahye no so na won makwa akokunu ya sansem wie ya ne yetatete a enra ebisa bebo mu ya saa no ni panwotwe won mafirim wor wona onim bambo mu ye ka ne ye ka koduru ni sei yo minia ba mi dawase de di kai di yakobema yankasa yehu Ghana fo nyina titu ni abosiafo ani government so zeo kai no asem ne bai no nkrofo pi obi biara wo the version ana dia no so fa accident no hono obi akandi but dia meka se asem ne sie no ebeka se sisia no ye treat
ti nyama bebre na yen so yankasa ye hihim kaka ye no bebre ho but ye twense nyama kasa wo kutuku mu no emfa sa accident no hu no about a week or more than that. Sompa FM. Oh. Yɛwura hɔ vi ahoma no yɛahwere no kakra wɔ ahoma no so na ɔpɔkyekyeku yɛnsan so ahwɛ ebiem na yɛnhwɛ sɛ aso sɛ yɛankasa na esitie na afei yɛnhwɛ piap na yɛnsɔre so na kasa ebɔ no mu medase nti maame ne medema no esi no akoba te sɛ sesie yi a yɛwɔ mu no ompanifo bia mpɛ sɛ ombɛkasa sesie na akɔyɛ te sɛ nkrata na ena obia ya na ode ba monten kakra ye ma ne so anyame ya adoma wo kyena ne so no ye besan so akɔ abusua ne fie ho na ye ne eye adwumayefo ne bia manya ne nte sɛ wo kyena no ombɛkɔ eye fidua mu no mienu ne nyina na omakɔ akɔma abusua no so ya akɔ ye bɛhwɛ ye tuso anamo ne yakɔ akɔpie mu enso ɛwɔ hɔ na afɛ yahwɛ ne ebepie firi mu bɛba no so ye de ama ye tiefo ne yahwɛfo nyina ayarɛ ho sɛm sɛ na medi kankan no sesei no ama bi kroma ye din bibia ni wonoma ekoso ewo yenko ene afenso no yen eba mu nti no maame ne akoba yi de eje se ye de sia no sei na afa ye hwe nyame ya adoma wo kyena no eho ana montefufo bi ebebia nso no ye de ama ye tiefo okay na yansa ne yura ahovi nkoto aso wapanye ye mo akwa babiem yo so yeah that was so the american theory say the here titru sisi mi say no yenina dia jojo and say ye dia yo so the wu mu sisi no say ye nyoma abetinya ma say emfa eya pi bia mbre yenina titru ni ebusiafo so the wu mu sisi say omo ye ni say they have to constitute a presidential commission of inquiry meka say me say e bi mpo achase dada ye ka say no sisia we can say omu body no ko omu kokoye forensic investigation betime hu get see and maybe they also identify obi biara ni me body anani part so we can say a step in a good direction so as I say omu yin krofo a omu betime ye krofo omu go try ni die no ni mapa omu ye independent betime ye investigation betime hu say then I see say play no e se ho dada omo yusu ebi mu so say I say omo ye hu adwuma na omo wie ye na omo fai ye simpi me kan say ye simpi ba enne no ye ntachi sanema no so we be kan say do say what say boy kokko say answer na be to kwan ye o bicycle o di to kwan o ye trotro ana your private car ana ye jet ana bibi biara ebimche ana biara o di be to kwan bia no this is a wake up call to us say as I say ye shena ni fuel no et say the engine oil et say the engine na kasa et say water tank no e won show mu and that sana e be to kwan bia na atu ye ko be ye say be wo aviation term no say ye can say ye clearance bia can technical and ethical how do you call it safety clearance so they are very important let's say CBO safety clearance you can technical and say ethical technical say who say a share ho me baba fa mami who say the biara ye juma ni light the bia ye juma the person ye force landing e betimi aye na the person ye permanent landing e betimi aye and now the person ye whatever I want to do no say ye mshem e betimi aye na who say the biara ye okay and sana obetu but who say the biara okay we no that is the physical but ethical no e ba say the biara kono e say who say the biara kono who ko do wa enfa asemfu for bia breo o mu say e share obi tu kwan eye na so the biara kono e hono e wo akunti ana terrorists for robbers for o betimi ataku and na so say o ko a ewie no enye ewie no betimi ama say o mu say the biara free na eye but answer obebu hono na we like so wontimi hu fi fufu so ni say ebia bi wo ho ati say we sie no and say people bi wo ho you need to have things that are
okay for you to know that the biamekono fine. But answer na sa ethical clearance no bet na eduma no say we hold GPS system no onu so ye eduma yi GPS system no onu na bet ya bon who wechi the brain who wechi but who bet me say to see ano ebia mi wo Accra but answer na me be Koforia no bet me say Koforia ho no enye and also say because Koforia ho a enye I say I have to have communication between the aviation leaders any me can so all those things you know as I say bibiara bet me Yura Francis Ahovi yabeda se papa pa you know say no brichie no abono ye nyina na ani ebutu moja mu a yesu nti ye haw pii ma yemfa wonsi bibia ne yabesa ba wonchen yo mimi aba me na waseti okay yo abusuani na bon komo yi aye Yura Francis Ahovi na yene no akasa ye no wa panye pa ya bana bambo mu a wa bene mu ene ye chese woni ye edi enkomo no Lester compliment na dawroma wode ya toothpaste and the brush ekra yemu wose kan tro se abusua wo pe toothpaste papa brush papa ebeboa ma wo se no anka se twa yepo a ayaya toothpaste and the brush ya toothpaste and the brush eno nko a pose papa ebetumi aboa wo 0501 619 588 0501 619 588 ana kumase fonso for 0501 390338 0501 390338 na ne won mo ani enkomo time heba ATIME time heba mixture no wose kono kopepi na toy malaria fever typhoid ana yade agodo ya ehawo na ne nsaso no agwakoye no se malaria no hwe se obenom time TIME na yade no ase atu na ya wa time HH mixture and then capsules and so honomo a wonam ya anasempo bi a rushes emu anabegu ba na so be ma no ho no ni nyina no ya time HH mixture and the capsules 0244 417 669 0244 417 Technospark 40 series nso ni ye kan fodi amo bibia say wonyanya bi ntoya no akwakope bi no wato ne ntam aye Technospark 40 eno nko ane phone papa e wo adwama so a yaje atum se betumi aboa wo we no ne quality ne bibia wo soro enti eboa wo ye papa ma wotumi didi ujuma ya just enkolo ba hwini ade ntesa ya no de no 0303 980205 0303 980205 woko Instagram na so a Techno Mobile Ghana and I say Techno Mobile Ghana yes and TikTok no ye Techno Ghana won sabeka wonom medima for about sentence so say what the time I to yade so stroke analysis yade diabetes hypertension kidney nyina ye medima for awomu nsansan for kodana typhoid and malaria fever 0244 774282 0244 774282 Accra wo pokiaso mayira kumase wo wagogo wana government school no ne di hwani mo ya dan ho ya ba ka se wonto asoba nokura a hot bite na yenyina ya wa awrehuo mu eno nti ye de kase ye nto aso no na ede ewo so sei wo wankona ede amawo na ne nto aso no mu no kakra ya obetie na edidi so ne mum ya hye ne nso Sompa online app no eguso da Play Store na App Store ho ya akọ download na won so tie yen bi ho ne nto aso no bi ya de ma wo ne se ni ayate ne se enipa nwotwe ya enra ba mowo ede na pakan esi won bobo ano no won mu empaniso won de South Africa na akọ DNA analysis yedi mu nkomo bebre wo na Ghana Psychological Agency and afei one wo mo hwe adwemu yade so e de krata bia piedwane nyina efa enra brichia ebomen edom kase ye wo Ghana brashe ojafie nso abawura mu ewo the Mutala Mohammed ye say aka na the late ede aka ne din ho wo makọ ne fie ne abusua akoma mo yako BPS for so the krata ba wonu mu cheche nsem bi efa kane oswani a no ohye bambo ho nsem so kane PNC dwemtreni Bernard Mona wono so de kakra to so kwan a
ɛne sɛne ɔne yɛwura ɔmane boama na wo mu di agorɔfa awreho Emrashe bedwafo nso ekasa ekyeremu se ekwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu afɔma gudi ekwanbɔne so nti ɛna weisi yeyo abusiansam no ahodo bebre ɛka weenum ho ɛna nuanom baasa yɛatena se ɛde mu nkyeremu ɛbrɛwo bɛma baako am de mantemu ɔbrempɔn na Sompa kwaku ampoma menime nuanom abena badu adepa kofi ɛna fe akosuya eje wakɔde boati afe yɛnhyɛ nkɔmɔ no ase na yɛhyɛase a na yɛhyɛase ɛde afiri nkɔmɔ a ɛwɔ hɔ deda yɛ yɛmpani ni nipa nyinaa animsɛm ɛno amu nkɔmɔ ɛne egusu gyina yi nea yɛateɛ putupuru ɛne sɛ nipa nwɔtwe yɛ ɛnura baamo wuo ɛfa wɔn aboboa no ɛma wɔn ato ayanom ɛwɔ no hoa na saa deɛ wɔ sei mpani sɛ yɛsua yi musuo yɛsua yi yadeɛ saa wɔ ha wɔ paa deɛ yɛsua yi sɛ sune maybe mesi o men ya boboa no bio da se nipa bi so wo man na nam so ama wo ato aya no wonse adu se ye wo awraho kwan so se no de ya na hadwene pa nrada na wonde wan mu efri biaye ya esi ya danse krofom ho no wo mo de firi ho ebedu enkran ha eba ye anopai mpo ye bo mu ne awia yi ye de ma wo se wonom so de mu no e de akopie 37 military hospital sane e be ya won be ye mu hwehwemu ne ehunu sampa wo bentie mu nie ena afia so masi de nie na wo wo 37 military hospital ho a eye bode antimi anane ba nche no nti won ya bo akire e de agu adu premu e de ko South Africa se ho ene won won fidi papa ya won betimi de aboa yen ama yatimi anya ehwehwemu no sane ye pese ehunu no adomu fi ko de akosi ase sane wo man no ye ped wo no na ne nyina mu no amanya so afo onimanyafo Muntaka Mubarak Mohammed wakasa de fa ho sei. What has happened is beyond all of us. Allah chooses to bring us to this world and He chooses to take us out of this world. Nobody can challenge it. And so as Muslims, we believe that Allah has done His work and we can only praise Him for doing His work. If Allah wants to take the lives of all of us here, there is nothing we could do. And so, as Honorable Sohini said, we can only offer prayer so that Allah will receive him well. According to Islamic tradition, sallallahu alaihi wasallam, any Muslim who dies in the circumstances that our brother passed, it is shahada. And so we are worried here, we are consoling each other, but our brother is in a better place. So we will say a simple prayer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. Abusia anyway you know ayete ye no Dr. Amin Adam wono ena edi dom anim ekwa kasa ye ewo Yewura Muntala Mohammed ni fie na ono ye former finance minister ewo my Ghana mu hayai owo minority for nafa dom kuma no wono afa ene wo na we ye wo mo nso ko Yewura Muntala Mohammed ni fie ena san komotwetwe wode to odwa na yeguso ye krase yensa beka Yewura Muntaka Mubarak Mohammed ne no sane waka no se wo mo de mu no ko South Africa na woni akwa nhwemu e wo ho no yenya saa ne no a no nso ye bebo e de ato aso de ama wo Ebusia ye ginemu ewo brichie ya ebo wo mayi enra ukwada tuntum asese o magana ye nyina ya ni edakoto mu jam na krata yi efi Ghana Psychological Agency anase association and afa psychiatric association wanom aka womo tama bom na wanom say womo atoto sra Ghana dihie nyina wanom a enkankan wanom efa womo ho bloggers no afa womo a womo tumi ede niema kakra nkra atutu social media no so ensam twerofo wase ye die wom wanom eka kyese se biodie esi endra no emu nye de ekire nyan enya asam ketwa entini eniema bi a ya hyase a ye publish ye abafo ntentan fidie no so afei wanom a wom ye nkrata ho adwumu a mekire da obo krata nwumakuo no wanom etimi di gugu nkrata so ema etrende na adehia sabio wanom afri yensa ya sei wanom abusua ebehu wamo sunum se twan no wanom ekire mu sei si yakosoa aya ne sa sebio enipa a wo behu anase bia wo bia
ontimi nso na koma mu no wakoso wo hu sa video no wo hu foni no na edi na koma mu dam na edi na adwe mu dam ebetumi ana sa kwanya no so ama niema pina na esie ewo nipa na brabom enti no Ghana Psychological Association for any psychiatric association one mo kasere ye nyina ye hye na eniema no sede videos no emu no sede ye no sede ekire no enyan nti one mo hye na ye njai sede ne na nam social media no so nyina ekeba ya so post to bi mpo a obetumi akọ page no so na wakọ delete afri so sede be ya ha busia ha de hye one mo ntimi nso sansem ne mu no sede be ya ye de ni die mapa ebe ma ye mpanimfo yi Abusaya 27 so na Ghana Independent Broadcasters Association wama so adiaba ya chese wode ya konsem ema abusua saa na krata ya woma de ba ya no na wan wechim se yewra omane boama sane na wote akonya so sa defense minister na wosi ebo na homoten na enye asemkuma kra na enye ononko Dr. Alhaji Ibrahim Murtala Mohammed wono so yesoafo a wo hwe anioma hodo a atwe ho ahia na wodoma nkoma atom ye aso wose won nyina no wo mo tempo adema ka na man no ayade a eso ani na ekonkan yi papa nam so nti Ghana ya shrade na ya shrade no so no wo mo besere se nyame ma ye mu ahoden a ye betumi ade agina ebre mu oden a etise ye mu afei won wo kyeremu sesase a no wo hwemu pa no a ba bia ni o meka kono ana ama abusua nyina won maboto won wo jo mo ba bia anyi nti no wo mo besere pa sane videos awodo ana nioma circulate sane abadi kare tu dwano apepepe no wo besere san ka yenyi enfamfri social media no so na entumi muwa na nyankropon me yemu ahoden a ye betumi de akurakura mu akosese abusua yi ye bepa won mu nyina korabre na nioma akwakota din na Ghana Independent Broadcasters Association wo mede won mo kasa no abawie ye no na won mo serase anche enipa nwotwe a enei ye de wonom samples ekwa South Africa akwakoye mu hwehwemu no won mo hwese hwehwemu no betumi abantam na afi de Ghana ye hwe no mu kwanse ye betumi ayede afa ho no yetumi awie na yawie ne yim afi abusia yankwa achi kituwa bi na yankwatie ene no sene amanyeso afo onumnyamfo Muntaka Mubarak wo ka no se wo man no ede emu makoma nwotwe no ko South Africa ne akwa nhwehemu de afa ho no yentie sene yo ka no. Well, let's start by thanking the Almighty God for all He's done for us, and thanking Ghanaians and all world wishers across the world for being with us and supporting us and having our back in prayers and all that in this most critical moment in our country's history. It is the first time we are having this kind of tragedy. And as you may all know, we are grateful to God that we were able to retrieve all the bodies, and they were brought up in Accra last night, as you all know. But to speed up the investigation, obviously we need to do further examination and investigation just for the awareness of doubt, and some of the forensic that needs to be done. I mean, taking samples how to be done outside the country. So that's why we are trying to fast track, and you see all that. We know that this evening the president will address the country and the world, so we hope that we'll all be patient and wait for the president to address. But I want to thank the families sincerely for all the cooperation that we've had from them and the support they've shown. We know they are grieving, they are in a hurry to have their family members so that they can attend them. But we are happy that they are cooperating with us, because it's not just about burying, it's beyond burying, trying to establish what happened, how things went, so that we avoid it into the future. So we want to thank the family for all the support, and together with the health minister, the minister for Lance, who is now acting as the defense minister, we've been working around the clock just to speed up everything and this part of the process. So we are hoping that this will, when the president addresses the country, other better particulars may be given. Aside everything, you are also a human being. So yes, we need to be able to hold on, to be able to move our country forward. You cannot control crying forever, but we want to assure the family we are with them, we share in their pain, we grieve with them, and we are hoping that the good Lord will strengthen all of us in this difficult time. Our forensic, the head of forensic at the police, CID, is the one leading that. Enti head of forensic, our police CID, and a leading delegation, no, ama wa South Africa. Na womo akwa to enhwemune so ede afriho na abusia
wadama join your Facebook na nkomo ketua bi wo Facebook ho na yentin free hotel eya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra o join your Facebook ne so tawu a uromi 213 na fe yenko Facebook ne so na manfo mehwe anopa no ne awia no mu ho no ebra na ye ne yamane boni ba bedu ebo nkomo no wo hye kase se okopie mu ewo Dr. Samuel Sapon ni fie wakoye ne Dr. Frank Amakohene asantemantam suafo ne mpanimfo hodo bebre ye ba ho no wo mo ye se wo mo san budichi akọ adanse ekofrom na wo makọ hwe ade bi kitua bi anopa no mpo na me ne apam ne oba pa ye bo ho nkomo friend black box eno ne betimi a kira de kode potin ya esi ye ewadu prekota no mu a enam so ma ne konya asa akwanhia no na Dr. Frank Amakohene mu ko ye ko hwehwe ya makote ho mpenten kwasa fiti anopa no a enche ye be chesi makitua bi atwamu yi ena Dr. Frank Amakohene wono ankasa akọ ni mu ma no so Facebook ho akọ trode ato se no kure se wabrempo kan ye wone Sompa FM wo mu kan se no pani ade a aka ya wo betimi ahwe akira kwan na mpa wona kohunu wo mu akọ black box no nti se wo join ye wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ubehunu black box no sane yetie no ya wono akohunu no kama panti wei eye asantemantam soafo Dr. Frank Amakohene wono ankasa ene di delegation no anim ya wono akohwehwe ya wono yahunu a womo de ye ne 10 e de abre military high command no e won kran ha na wono mo nso ahwehwe mu ahunu sam pa ade esei wabenten weni e de free mu ba ya embedded chip wo mu nyina no woni ahwe e de afamfidie mu ehunu ne kwanfo e ba so a enam so e ma saa oyenei abekura o ma ehwehwere saa ni nyina mu no ye ne gusu de akire ne ye bepie afiri mu ababia no ye de ho nsema matiefo Ebusia sabre ya mpanifo abo amane asa black box ya na no no helicopter ni mu no wanu mu akwa hu no we brew of public safety BPD and I say BPS wanom eneka say wanom catch the omeyi empanimfo ese enkabeya se black box no wanom anya hu a won betimi aye hwehwemu ye pa akwakosi asesansa black box no sade epre bia ewomu no record sound enkomo a wanom di ye afa etimi atwa video wi enti no womo hu ni sei na won ba hwehwemu ehu ade koratietie enkomo kora ekoso e helicopter no crash ye ni mo no wanom betumi aboa na won mapa independent body bi a won betimi aye womo hwehwemu ye akosi ase na ekuyi ekase International Civil Aviation Organization usumu an stating guidelines no wanu betumi ayemu ahwehwemu akosi ase a se ebia acha na fo be saduasam na nka wanu mo de sa results no ababa beto montene wanu mo gidi se be yakroje pa na asem a asie ya ye breach kasie yi enkwankwa ye se ye kwakwakofa obi se bia aban mu ebia asemasi anaso bentin bi ade bibi kwakwakofa ne nsase ana se ebia minimasimasi wa bemu anase we betumi aye na ebe wiase no na enokura e wose betumi pie montene na Ghana so ade hye hu se wei enenam so ema ye mpanimfo eti nananom se do arahuo mu no ni nyina so entumi enkokoka eye apase na mom wanum de wo mu susu se wanum epe ebia International Civil Aviation one organization ya womutimi hwehwem ema nokra eda adie na enka anu betumi abo enam so ema BPS fo wanom de sakrata yi apie montene na Aircraft Accident and Incident Investigation and Prevention Bureau wamo so adibi abasa na wamo adie no eba na ewimhyan animu nsansam a wamo abimu enti bibi atisaye animu black box ni adie no wamo abimu ye papa na ano ana wamo chiromu se ya kwakwa na se ya black box empanyefo hunu awasantamantamu na ababa boama hwehwemu mapatumi akoso titiriu efa ne se kwanya wodo ye nam so ema sa helicopter no timi kokɔhwe ho saa sɛ wɔn nya fort bi wakwan mu ana sɛ bia bibi ne si ye no ne nyina betumi adadi saa na anam so ama wɔn de arewosɛm ato adiama obibia sɛ wohwemu a empanyefo mako nwɔtwe no wɔn mo firi mu no wɔn nyina anya obi akaka sɛ wɔn yɛ wɔn mo no wɔn som Ghana
honhom mu ne honam mu afei na wɔm de wɔm die mu nyinaa ɛna na ɛsom wɔnti ka brakora mampanyini etu saafo yi sɛ nka wɔm konkosin na namu no na nka wɔm betumi akɛse mampanyini anim twɛn sɛnya de a wɔm bɛkɔ na so nam sɛ wɔm wɔ Ghana ho donti wɔm tumi gyesi wɔm na so yɛ sɛ dabi Ghana nti ne yɛbrɛ Ghana nti ne yɛba bɛfa tumidie na di so nam so nti ɛna yɛyɛ nkwae asrafo dɔm a wɔn mu twi hyɛn mu nyinaa mo nkambom ne yɛ nyinaa nipa nwɔtwe yɛnkyena helicopter ni mu nkɔ ne yɛnsan so mmerɛ biem enti na wɔm de wɔm nim sɛ wɔn mo kɔ Ghana yi oyɛnti no masan so aba biem sɛ na de edi wɔn mo anim o nyankropɔn ko ana n'anim o ɛnam so ama wɔm de yakɔ nsɛm akɔ de ama abusua nyinaa sɛ yɛnkura emu die mu ɛwɔm sɛ mu ɔyɛ deɛ nanso yɛmfa gidie ni awerɛhyɛ mu ne yɛmɔ twɛ de ampɔmpa yɛ sɛ baabi a ɛnɛ yɛ nua no mu a wɔn afiri mu nipa nwɔtwe baabi a wɔn kwe kɔ biara no twɛ de ampɔn ɛbɛkɔ so a ɛkurakura wɔn saa yɛtoa nsɛm no so na kane dwamtireni edema People's National Conference Congress PNC no Bernard Mona asɛm ne yɛkan na wɔkyerɛ sɛ asɛm no a wɔte yɛ no ayɛ ne ya papa na wɔhunu sɛ ne obɛ describe ne ho kora mpo de akɔ akɔsie na wɔkyerɛ mu sɛ wɔne Sompa kaseɛ bɔ nkɔmmɔ no wɔse ɛno ada anɔpa bɛyɛ sɛ nonsia bapa ho sima no bɛyɛ sɛ du aduanan nwɔtwe emu hɔ no ampo no wɔfrɛ defense minister ɔmane boama ne ne bɔ nkɔmmɔ na ansa na de kyi nnora no na ɔno ne national chairman abɔ ne kaseɛ sɛ defense minister pɛsɛ wɔde ne hyia wɔfrɛ ɔno national chairman no koraa na emom wɔntimi amfa na meeting no so koraa saa brɛ no wɔntimi ne no ani nkɔmmɔ no ankɔ akyiri nti ɔno Bernard Mona ɛne Dr. Mane boama ɛmɔ nkɔmmɔ na ɔmu nhyia na afei nkɔmmɔ korɔ no wɔwɔ ne kaseɛ ɛno na afei ankyɛre biai wɔte sɛ adupire kɔta yi akɔnya akwanhyia asɛm wɔ busa na ho a ne sɛ enti Kofi wɔka ho bia na akyire no a wamanfo aka no so da binya no korɛ akyire kura no wɔse ɛyɛ dae na me so a ɛne wɔ binya ne me wɔkɔhwɛ ya sɛ Dr. Mane boama ɔne ne kasa yɛ bɛɛ sɛ no nsia brɛ mu hɔ ɛne wɔno a ne yɔnko Pipo Mutala Muhammad na wɔka ho bi. Well, it was social media that confused me yesterday. I called the Minister for Defense at exactly 6:45 a.m. because we were scheduled to have a meeting. When my national chairman had indicated to me that he has been to his office and the man wanted to have a meeting. So the meeting was scheduled to happen yesterday and he could not respond. Later, I would hear news that helicopter crashed. Then I said, this man messaged that he was going to represent the president somewhere. Could he be in the helicopter? And I took it that it's not possible. Only to wake up to reality that indeed it happened, that he was in the helicopter alongside my good friend and brother Mutala. I was so disrupted that I forgot myself. I have worked with them both when we were student leaders. Abusia ani ati ye Bernard Mona kanedwam training edema PNC amonyoko no wo wi ye pɛ ɛna pani ya wono ɛda drip secretariat na no Edwin ni Lante Vandapoe wono nso de kakra to so no ɔkyɛ sɛ drip fo nyina wa awrahuo mu drip fo nyina esu drip fo nyina magana fo nyina hyɛde ne yakɔ na abusua ho ma hwere ade sɛ die wɔn yakɔ da saa de we die enko chiri empo enya de a sɛbi mpraduasa otamfo mpo wobɛbɔ mpa ye mpo sɛ ɛde we mpo de ato ne so nanso obi ka sɛ ekramoda akena wɔ sɛ abasa enya aba no de na aba no nti Ghana fo nyina yakɔ abusia yada so agyinamu ɛwɔ arahusɛmu brichi abɔmɛyi na ɛnura yɛmpanifo a wɔnom ekonya wɔn kofi kwan mu wu a asɛmi ayɛ arahu pɛyi na wɔn ɛnan esi kwan so a na wɔn kɔ akɔpa dwumadie bi aban no ɛde ɛba na abɛboa ɛkwan a yɛfa so etu ɛfɔm agudie ase ɛkwan bɔne so no enti na yɛ responsible cooperative miner skills and development program ɛna ka wɔn kɔpa ho ntoma yi agya na ononyafo Emmanuel Amakofi bu a ɛne wɔ so ani a wɔn wɔhwɛ asante mantam na no wɔn kora di kan ɛhɔ ana ne wɔn bɔ God bless our homeland Ghana yi a
one munyante ya ne se prayer one mu dibai aba be krashi na kwaya rehosam na sansem yim so ma emrahye badwani a wasoma de hia wonom ewo Abuakwa South Dr. Kingsley Agyemai wakasa wasi sanka Ghana pa nya se bia ya so na den na yenya galamso empanimfu a wonom abetena ba nwa kase su kwanyina da ebi kra de wonom akonya to ho ne ade aso still entendimi antentam ami egusu a yetu afoma gudi akwanbone so enti na ben ye senko obelonche sa responsible cooperative mining skills ya enam suma ya shiri mpanimfo makomakon watwi enti si yenya galamse yenya nkiegya ya enka we nyina emma suohu arehusemi enkansi enti no owura Agyeman ka kire Ghanafoɔ nyina sa Ghanafoɔ mu nsɔde o ni etimi tu afoma gudi akwanbone so yentu ase na yemunti ana doctor omane bu amane panimfo akuku da ma wonum ka wo hu wo mo nyina ati na nanum siadui enti wose Ghanafoɔ nyina ye nsɔde na ekwanbone a yetu afoma gudi ase no yentumi ntu ase na nya ba akofo ko eye wo ko ye meko na sanse ebi mu kwaje ko wo ni na eja we akwasie yi na ode ne nsam ba wie ye no so ma abusua nyina yakɔ Ghanafoɔ nyina wose atwa akoma fanto ye yam na eja eye mpaye na sesei wose ye bɔ edita abusua achi eyare hosam Sampa na Dr. Rashid Tanko, computer one your deputy director of elections and IT, Adema NDC Amanyokuno. Was Sarah Hosam Kroyano, Wananoa Tumpi, ya watchrimu, na wase wu shomo panua. Sasiano NDC Amanyokuno. Wamanka sesia wodo ana nneoma wodo bia na awose one more carifa akwatia ba election no no one more twen ade asensen ni nyina no ayare wosam a asie nti enti wenya akwatia asem enya afe na ensem ni oba ba frɛ na bebizanse wono abo anase bi yera Rashid Tanko sesia na akwatia no ba election no ya pompan so onzi de na adwene ho fa ho wose we na akwatia asem no akwakoda sansa wosam wo asie ni britie no abo no wom ka se won mo ka enya na no bawie na de ma ne bokoto dwom kura no ama won ma twen sensen no ayese defense minister Dr. Edward Omaneboama papai one year Andis Yamanyoko the director of elections ankasa na se panyipa ya bana bato mu nsam wada na bamu no one on Dr. Edward Omaneboama defense minister ya wafiri mwe enji se one mu ja ni wo na wo na to ho no ma wo kan bato mu nsam a na se nyade a ebetumi ayisa. It's a terrible situation for us. I mean, it hit us hard as a party and a directorate of election. He was the engine of our directorate. Even when he was made the defense minister, he still worked as a director of election. For us to prosecute the Abdulmanov election, he showed us all the strategy, the plan for it to execute it. And even as of yesterday, in the morning, 7:45, he was still working as a director of election. We had a meeting and we discussed how to go about it and the strategy to use for the Apotia by-election, only for us to lose him in the next couple of hours. Currently, we are devastated with his death and the other national officers, as well as my MP, Tamale Central, and Honorable Mutala and Lemuna. So we are devastated. For now, nobody has the nerve to talk about our court. We are now mourning. We want to mourn our gallant officers, and then after that, a decision will be taken at the highest level. But now, we are mourning our losses. I was your deputy director of elections and IT Dema NDC Amanyukuno Ora Rashid Tanko computer na yetenin kano yantoa ensem no eswe na yawura batu mu de yamfa we nwa akire se tawu former MP Eduma Kwesiminti mabatu ampeso aso ewo atoya mantamu Dr. Prince Hamid Ama wono na yakasai wose we kura mpo de anka mayenkwa akire kura na yebua sani abayi a wamanfo nyina esu ho na akwaya te sani a we di ase Ghana nyina mpo wiase nyina eka bie ede afa ho yi one day wo ka kire ne nuanu MPP fo se beya anka Tamale Central abato no kra mo nko ho kra by election bia ni akire mo nka se oh sani Ghana fo wura hui ya MPP fo kra mpo de nkanya de Tamale Central ko by election bia na nko munyu am ho kra emfa emfiri mu wo ka we nyina ne wo ka ede atoso a kire se akoba ne se no enche na abato commission so ebe fix date for another by election Tamale Central na so sani MPP fo kra wura ho asin wo mo NDC fo no ebe ya anka wo munyu am ho kra emfiri mu na nka by election mo nka se no kre ye nkobiu ena afen so NDC fo nso hunu se anka akoba ne sei akwati adie ikrampo ko mo kra nko mo nkobiu no mo nyina fa mu am ho kama
na ono nyina nso entimi enye bokọ wei Dr. Prince Hamid Ama nensam kakra odi atodwa eno no abusaya general so na ya dan ye ho ye ba dia ka chi no ye de bato aso na fi ya hwe didi enim Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me selfim me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo heba clinic aba akra ani wonti ye passengers egumi kai mu ehwa na dodo na ekro ene sa akra ne botem yedemu ani yedemu ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more misi minim wife yekopa wo wanye one city nyinse ne beto mu ansa ne yetues ka no misi mi connection na encheda nkoyie na esakakra ti say wa page mu amahode bam connection ne mu de we obo wo de ba de kra wa ba do kra wo de ba de kra ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kumasi say omo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so free doctor 0244774282 and 0500727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa you can call it slim macho may you spark anywhere you go Ghana why you ready say obey a guy ana my na di show e Techno Spark 40 series for cra abedwamanso ejawo e wo more style ne wo more spark sleek classy kaish screen is so come check battery ni wahodi nesa chance check crystal clear AI camera edimo phone a obetwitwa obepost nyina triple check super fast processor edimo games ha obebo who streaming who snapping who slaying and who flexing you can call it slim macho Techno Spark 40 series ye dema omo mu ye bold trendy eye Gen Z and what be bien to me say ohun kwa me ma remfi mame ene papa nso long lasting battery techno is your plug yen temtem bora Techno show na dealer bia ye gina tum e wo Ghana fa na nyina so wo north south so wo east west abrebia no obi wo hodima ne nyina bo no eda for bra edi ekra na wo twen Techno Spark 40 no eye slim e bo adwumante e spark baby bia obetimi afran e wo 03039802005 and I say follow yen e wo social media Techno stop at nothing Kweku minim se wayeshe me kra manane na so eboni show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et dans les débuts, nous avons condom. Les condoms, Sompa.
TV, Emma Akituapa. Abusia yada se watching ami agye aboafo nkrato aba yet swansam no eso ewonsam foforo mo ede amao na osweni e wono na wo hye nkitahudie na afi abafo kwantempon wa yefa so edi dwuma e wo mayim ayo ne nyamfo Sam not George wo ba montene ebeka se woni eye multi choice Ghana DSTV foi woni wonom adi nkomo se wonom ebo no e wo soro dodo entine eho behia se wonom ebe hyinshan ebo no so ekakra na wode deadline eto ho ma wonom a eye ene de ya me no kasai na eso na eso ye no so wonom so wo munya hu entini bibia si akire yeni kan entie ononyafo Sam not George ebra wode sa deadline no edema multi choice. I made a formal request of 30% reduction in the package pricing and gave a deadline of July 21st for a formal response from multi choice. On the 21st of July this year, I received a 9-page letter from multi choice detailing why they were refusing to reduce their pricing. Their reasons included that the cedi had depreciated in the preceding 8 years by 240%. And they claimed that my request for a reduction on the basis of the appreciation of the cedi was unfounded because, in their words, the appreciation of the Ghanaian cedi over the last 6 months has been a fluke which could not be sustainable. As minister, my fidelity is to the Ghanaian people. I have had to act in the interest of the Ghanaian people, and I believe that the Ghanaian people have been fleeced and exploited for too long. I wrote back to the NCA on Monday and directed the NCA in that letter to suspend the broadcasting license of DSTV effective 7th of August 2025 if they fail to effect a reduction in their bundle prices. I cannot, as minister, serving the Ghanaian people, continue to watch what can best be described as plain stealing happening to the Ghanaian people. Entino nanie oswani krata wo kyereye ede koma NCA dwumaku no SSN na dai eso na multi choice fo eye DSTV fo yi wanom enye the needful a wanom enje wo mutumi krata mfiri wonsam enti ene dai ya me no kasei National Communications Authority ye twanti afra one NCA wanom de krata akọ emontene akọ multi choice Ghana ese wanom edwumadie a wanom di no wo mayim no wo mutumi krata no yaje de afiri wo enti ya suspended woman enti ni wanu so wo gina wo section 13 Electronic Communication Act 2008 at 775 for so ene ma wanu mutumi a wanu gina so e de ohye ekoto eye multi choices wanu suspended wanu dwumadie e wo Ghana hanyina na wanu mo nafu anu makomako aduasan 30 days ss 30 days no eso na dia wasa wanu ye kokoamu nkomo wanu adie se wanu amma wo ho so na wanu amfa ne mapangu akwamu na bibia ankoso na sadia wanu ya no mba ya dia na kire sei wanu antumi nya adwuma e wo mayim enti ye ne a ye di kan recharge ye de no 30 days no eso na se wanu ane upanimfo adwenko benkrom ama bibia anko yie pe ye ntumi recharge sanse tumi a ye de ma wo mo etimi recharge no eni wonsam ebio Awosoye ko mano so tewo na yakwa akodi enkomo na konfa no chaba ya osabia ya na pathologist kwa akokasa yira doctor wasai sampene kwa akodi enkomo wobanye kase mu aje o sompa so ni mejo so mini na yamaye nyina ye ho yakọ yakọ kase pa no kwasem wodi wadawru mo yenim se ba no se yempapa nipa yehunu sabi odi ekunu a wabiemu yie pa anti sa nkomo yi a ye baba twetwe woni nipa a obetumi aboa ye na yehunu mu yie anura brichie kase a ebo Ghana man menim pefese wanim sem dada enipa nwotwe won ma hye dworobe na won man ka ji kura amfamfiri mu no yehwe yatese ana Ghana ban se wamo afa won samples a wode kọ South Africa man ni mu na yatumi akwakoye nhwemu na timi identify say we nipa so masi anaso wa benten ekoba ne se no ama menka question mienu momu ha se Ghana saade no ye ni bi wa ha say ye betumi dia ehunu say we ye nipa so masi bra obi ahye a ye hunu nipa nanim ana biem ekoba ne se no a aya na ye die hwehwemu pote pa ana ya na mpanyifo de gu akwan mu. Well, me that's be a question I was saying about kind so they are boss me and a question what they are boss me now. Ba kon say ye near fidi ni bia na e na ba kon so ne say ye ni nipa am with me say adwuma no. Sa ni ma ni nyina no de ye ne say
a hardware in Guasima Ghana, the whole country to say Ghana. Yeah, in independence and Sana, South Africa being independent. He said, if there is this DNA profiling a year, you be Ghana ha. If you are at least police hospital, when you say you are, okay, say Takra de a Corabina will be a cum coach a septic tank. So, Kaisa, no question. And yet, Takra in your Ghana, any who quite fast, your expert, our police a year, over to me, yes, I do. And Guasia, some Emma or mine or seeing I bow down our head in shame. If it is true, well, said also can be named. I've never had any EBS say you true says I didn't there. Sompa FM as a country. Say, sir. Any only panels were your police hospital or minim and the minimum be a training or waba, their organ, say DNA, dear, minim so be or waha or yip side money be. But they are aware, says I didn't know her. Any bisa war, your experts is also her. Be a me find say I'm being blunt into more so when any appendicitis no also an operation of course South Africa surgery. And I say when and yari when malaria because South Africa so become ministers in the mom that it's a shame on to Ghana. Very big shame. I'm being blunt, very, very, very big shame. Say Sibini ha cry no find Sibini ha. I didn't know moon training for and no moon faster machines in the Maha intimate. Until much as anyway, I'm so sad. And now you bet to me, I can't say, send your Musibi Shabro Swano, Abiana Ghana machines in intimate fana. Maybe say, Yano crack, machine been intimate fan you are. That's no more. No question. Almost Sabody no Sabody's name called South Africa. Say a funny South Africa. Nearby. Whoever to that decision, that person should bow down his head in shame. Okay. You Ramon Taka Mubarak, Oswafwa, was sure for some near my own Samson Interior Minister Anna Ebekas Semina. Wadaroma, only take a decision on the Sobe now say intend they won't mean blame. He came to announce it to us. Okay. Into blame. Now, Omono Crano, I didn't tell Mom about medical school train some better doctors. So if you don't have confidence in the doctors and the year or other, why do you do that? Omo Mohano, Omo de Omaba medical school train. Why would they do that? And I'm a no question not medical school. So if you don't have confidence in doctors in the experts Omohano, why would they bring their children for us to train them to become doctors and lawyers, any friends, engineers, any animal name? You were something same way. Okay. Ya baba dia wo kan ho na ya domusu ko ye pa na boa me kakro. A situation like this wo be awuo wa hye dworoba ye se yen taking the samples ne enko die ne ne ehunu ni pa kompote awoye no. Aya na hwehwemu no ekwa be so na mofa so amonim die mu ne sabi omunyansa mu no. Aya na mofa so amoye no na biem it take how many days? Anye bia no mokoye nye omosi die ne. Anye bia na die ne no mokoye. Ananya sa no mokan. No kwasem. And said Jane no ye Ghana. Let me be so say Takradi case you know see I don't know some more kaya. Ebi so Ghana Takradi ebi na me bisa sa bibi ate say ye no fa ye ko school kakra. Say ye se ye kwa die ne say de wo ka say ebisi wo Takradi a ye bi wo Ghana he ye no. Ekoba ne say no aya na de ba de pa. Ena mpanyifo no madaworo mu ama bin wo mu no mo ye mo de paapai emi etimi hunu se we ye nipa so mesi anaso obenten ena eteki emre dodo say nyina ye tie sompa enchesa the American say the obusa question obusa say DNA hia ye bi hia enema bi a wo bibi a fani DNA profile no ebi ne sen ebi ne tinwi ebi ne mowere ebi ne elema bibiri wo ho yitime fa hwe especially baby o so mo ka se nipa bibiri ahyesa no ya na se nipa na ahya bom no yakopon bon na yi no elema bibiri ho no eja kora yintime hye ho no bibiri sa nipa brebo eja ntime hye no dwurube nipa adwene
anya adwena kasa ade bi kata adwena so ye fe ne dura mata agent me nhye ne dure be o sre kase ne hye on agent me nhye ne dure be thought the me kana say no kwasem ho no ma agent me nhye ne dure be sa ne man kitenkete ne ye fa ne ye de hwe ne ye hwe ne ye de mache wona wo se obusu ne ka ho a ne afa se ne bra ne atwe moja anan atwe ho bibi usual kwa these days kwa moja yen sada atwe moja sa ne man kitenkete be ne ahwe ye hwe wi ne sampa ye mache a ye wodia 99.99% wo dia fa ko na fa kwisi so at as 90% kura no doubt to me say 99.99 yes wo dia fa ko and these things are not difficult. I don't know where you did Sompa FM you did South Africa well I don't know and I say what they call South Africa wow they said in South Africa no also do ukata woni na wo go ase because so what Ghana ha na yentimi anya what it takes modern crofo could training be if Germany e be free one US e be free Britain e be free one ba Ghana ha no mo bana say mo ntimi am provide what it takes to do this simple analysis na mo de cause South Africa munya appendix so appendicitis na be say mo operation mo fan cause South Africa enti you Sampene bibi say ye no aye wamo say ye hwehwe ngunu nipa so mesi anaso obenten no eye no nko a ana madaworo mo ye ana mutimi ye ma ne boro so me yetimi hunu bibi foforo ai eno ye nhwehwemu mapa ebeboa ye well until say menya full complement of whatever it is so mo call for identification it can be done here even they want to go further as to what happened that it could also be done here because the government have spent so much to doing those okay na me so me be training ubi na you need confidence so much you mon close medical school no and medical schools no mon close ni na and say you know what can say you know we yade wusie no wo no sasa kwan bi so no aban no abumanimtia mo am Ghana ha no of course they know of course na me aso me can say the wo kana me fa so akabi no kwasem ko ba say omo e de sa duban nema we de ko be bia omo fo mo manyina no mo ba ti ntwenu mo ha no omo fo mo nyina nko hoye enti akwakwa ba ne seyie no a ye hunu se wem de wo mo ya ban mu nipa wo mo frim enti wo se ye take wo mo samples de kwa South Africa ne ade no a wa bra Ghana ye betumi aye bie no wada mo ama ben wo mu seyie no mo betimi mo betena sesa mo ye nhyehyɛ bi na mo ne aban no akwa tena se edi kasase bi ana media well bia o media me I don't say when the decision has been taken I would have wished say further and I say going forward no yombe ne sa obi omunya ne sa am pass on person omu a detective what's happening Sompa FM otherwise no for me say the whole I'm still holding on to what you are saying no kwasem say sa na wo kana no credit they are fine and based on what you have told me no na me come and say otherwise no me near about until me reading there I can't say much but it's sad it's very sad as a country say just simple thing. I don't know what they are going to do anyway. Me name the one person mo kochire. Yeah, you need. Like you need kwa no. I don't know mo pebi ma ha. So what you mention us. Mama Tias ya pa. You need bia. Intina you cost who spend so much money training obi. So on koye say the mark system no mo. Oba the person obetna via hospital via wonye binye. Your training ko form your heart surgery. You're telling you form your way, you're telling you form your way, tells your form your way. Now said till now, no, you need confidence, woman. Then why do you waste that much money that you could train no more? Dr. Osei Sampene, yen how pi sansa fe na asam no anka sa hase a pumpon so ba. I'm a professor in pathology and just a doctor. Okay, professor. I've done a lot of things to end. But and your professor me we na the chair me I've ended mo prof ya da se papa se waje bre na wo de akọ school a kire kire ye nuoma mu a
was a Ghana buying so many in the corner. What ma asem ye himself and Nashas, ye brepemuo no, Yabasa bo prumubi, and what be in 1 million church to say. Martin, the members of mechanics say, I saw what catch him say, Sarah Pepe dear, that's what I'm saying, say, Sarah Pepe dear, until say me regional, then I can probably give more details, say, Guasi, okay, okay, Guasi, a machines, Pepe, Keke, any of see Yinya, near setting Crawford, yet training Crawford that. Now, omit me be, I been so pain, I mean, I saw CD, I be pain, I mean, I saw CD. So if you've done it and succeeded, why do you have to? I mean, sad to say, Omo can't win in our beer or can't be no, or Maneboama minimum, where me acquire and manchen idea or medical school. But at a point, somebody introduced me to him. Who else? Sompa FM. Muntala. I got to know him on a flight to Tamale. In fact, I was going to Bolga, flight, so we had a discussion. I checked. Chepa, then if it is Dr. Samuel Sapona, minimum, Kumasi, Mekai say a baby almost can say Ghana for can say Kumasi for say, Makoji bribe with free police for her at the intentia, Egbua will be a say I see police for Abu Bia Kumesi Wumbo non kono. He called me to discuss the details of it into a minimum, yeah, unless of course he said the American. Yeah, but hardly Ghana. The should be say near or say in Libya. Now, young independent in 1957. Time South Africa for independence. South Africa for 8 million. No much me yippee, nay, to me Libya. Nay, you say, your politicians, no, I know mom take a decision. Omo Guyanimu Asiampa, Professor Osai Sampene, Ederson Obre. It does see. I was away a professor or say something in the Kasai, no cock on Fanocha by or Sabia, one more papa nipa, na Yahoo dear Kunwo, to say dear Ara was some year SCA, you know, and I watch them with Sano Quasempa, and as Susuampa say, Sana Bemum Penny for El Candianina, Woman Yancy a terrace, Ewanim Guasim, Sansayani at Tituni and Intini, now one more two quack for Mamma so, South African so, woman ya found it abaya. And South Africa at me abadan ho wanya nneoma machines ni ade na Ghana ye de ho na ye wo empanyimfo kuku da matitiru ne ntini nanso yentumi emwa ye ho saa yemfa kase ebo ni nsi we de taw ye dis ye no Kenya nso bi asi wo ho wo ma henkro Nairobi mu ye si we de aduprekitwa bi kuma kakra ena ono nso awie ya ono nso ateato wakum ni pensia akwaya awre hosem emu nipa nsia na ahwe wo kwan no nso we ya amono ne de ataw ya ye de to aso e de amawo ne afiri mu aba no akosia aje wa akode boate ni medi mene abena badu adepa kofi na afi obrempon na kwaku ampoma ya de tiefo nyina ase Sompa FM